Mese abusua no bɔkɔm na abusua no nyɛ aware. Sɛ abusua yɛ aware a yɛntumi nhwɛ sɛ yɛde hyeɛ no nda na mɔkyere. Ɛna mebisa sɛ sɛ yɛmaa kwan ma yɛsiee ne funu ntɔnso a nka ɔbɛyɛ ayi no wai? Na polisifoɔ no ɔbaa no ɔmbɛsa akye no bio. Abusuafoɔ ɛnɛ da yi so mema mo nyinaa akɔ aba ɛmba Nyansapɔ TV so. Meka sɛ Nyansapɔ a ne wagye me so sɛ yɛsane ne badwemma kwan so. Ɛnnɛ so masan ne kɔmfoɔ Black Power atena ase a yɛrebɛdi nkɔmmɔ foforɔ deɛ sɛ nɛ fata na ɛdi ka. Subscribe to channel na like, share ma obi biara nyɛ bi nhwɛ, comment section wɔ so na wakyɛ w'adwene ama no ayɛ kama. Me din ara ne Ɔbaa Yɛnsua Ma Yɛboa. Ɛnnɛ da yi deɛn na ɛrekɔ so in social media so? Deɛ ɛkyɛn de yɛtena ase na yɛafa bi na yɛasua adeɛ afiri mu, na yɛatu yɛn ho fo, na yɛahwɛ yɛn ho yie pa ara. Aba bi wɔ mu a, ɛyɛ a na ɛtumi boa yɛn pa ara ma yɛhu sɛdeɛ yɛbɛsi atutu yɛn anammɔn de asi. Kɔmfɔ, yɛma wo akwaaba. Biribiara yɛ fine. Nice one. Ha, Ntɔnso ɛna mede wo aduru yi. Me kurom o. Wo kurom? Wofi Ntɔnso? Sɛ hɔ na meyɛ akɔ. Wo kurom? Meyɛ asɔnmaso nkwanta. Ne Ntɔnso nyina bom. Na mma start Ntɔnso. Na nam sɛ mo asɔnmaso nkwanta. Okay, ɛne Ntɔnso youth aka wɔn ho. Youth foɔ na ɛwɔ hɔ no aka wɔn ho. Wɔn sɛ yɛmma kwan ma yɛnsie funu bi wɔ wɔn asase so. Ne nyinaa ɛyɛ, wohu sɛ nansa yi ɛyɛ ɔpanyin Sammy Gyamfi. Ha, n'asew. Ne yere papa firi mu yi na ɛbɛtɔɔ tete no sɛ akorɔmfoɔ bi na ɛkɔto hyɛɛ ne so a ɛbɔɔ ne tuo ɛmaa wɔfiri mu no. Akorɔmfoɔ yi nso so yɛ sɛ wɔn ne apolisifoɔ nso so yɛ to ma mento ɛma tuo kaa baako ɛma afei funu no kɔdii apo apolisifoɔ ɛhɔ ɛma ɛgyina nso koraa bɛkyee ne yere a ne yɛfrɛ no Patricia a na ɔno nso wɔ sinim sinitwam a Nsɛm no afei akyire me maa no bail. Nsɛm no deɛ social media no so ara na ɛwɔ. Nti yɛhu yɛ ara ne sɛ video circulate sɛ mmara so sɛ yɛsie aberanteɛ yi a ɛsu sɛ kɔɔto nya nkaa sɛ yɛagye atom sɛ yɛbua no sɛ ɔyɛ korɔmfoɔ no deɛ yɛnka sɛ it's alleged sɛ ɔyɛ korɔmfoɔ yi. Nti it's alleged sɛ ɔyɛ. Police report kyerɛ sɛ mmerɛ a tututuo no kɔɔ so no mhm. wɔn a wɔn suspect wɔ wɔn na papa yi ka ho nti ɔyɛ suspect. Ah, suspect nti suspect yɛ atu aka ne mmena so sɛ yɛsie no mm. na sie no ɛna yɛkɔ sie ne ntɔnso mm. na ntɔnso mmabu no sɛ daabi da yɛmpene mm. ɛma mu nsie no wɔ ha sei ɔnyɛ yɛde hyeɛ sɛbi ɔyɛ ɔyɛ korɔmfoɔ nti yɛmma kwan ɛma yɛnsie no ɛwɔ yɛ asase so na n'ahosuo mu sɛn. Medase. Ne kan na boys na ka no. Wofɔ wɔ mo so. Ah, youth na yɛ adeɛ. Eh, saa na ɛteɛ. Mm. Obi amaneɛ saa bi. Mm. So wɔn gye tum sɛ mhm. wɔn nsie no hɔ deɛ a, mhm. na sɛ nipa no firi ntɔn so. Mm. Ɛnna wontumi nsɔre nkɔsie wo kunu wɔ obi kuro mu. Abena nipa no nte kurom hɔ. Dabi dabi dabi. Sɛ accident mpo na esii kurom hɔ na ebu odutuo no koraa wɔ hɔ a, mhm. wontumi nsie no kurom hɔ. Mm, nti sɛ ofiri kurom hɔ. Eh, na polisifoɔ no ɔbaa no ɔmbɛsa akye no bio. Ɔmbɛsa akye ɔbaa no bio. Ɔbaa no sa yɛ full suspect paa. Adɛn? Hmm? Adɛn ntia? Adɛn na? Sɛ akye no ama no bail. Eh, nti adɛn ntia yɛsan akye no bio? Wayɛ dɛn? Kye na ɔmo kye no no, mhm. biribi nkɔ yie wɔ ɔbaa no ho. Adɛn ntia? Nana kyerɛ mu sɛn? Me nua ba, yɛnhwɛ biribi te sɛ Asante amammerɛ mu. Mhm. Memfa no sɛ me yere no, mhm. ɛna wofiri ntɔnso, ɛna me mefiri me kurom. Ɛna pinkye pinkye aba. Te sɛ mente me ho ase na tuo aka me. Ɛna yɛsusu sɛ meyɛ korɔmfoɔ mm. ɛna yɛkyee me mhm. efunu no polisifoɔ na ɛbɔɔ ne poli efunu no tuo nti mhm. ɛyɛ polisifoɔ funu nokorɛ gye sɛ wokɔyɛ nkrataa wɔ police station mhm. ɛma aban no gye tum sɛ yɛmfa funu no mma mm. ɛba sɛ abusua na ɛbɛyɛ mm. nti abusua gye funu no a abusua mum ne sɛ de kɔ wɔn kurom kɔsie ɛnyɛ wo baa ah, nyɛ ɔbaa no dabi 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 ɔsɛ ɛyɛ abusua no ɛyɛ abusua no sɛ sɛ ɔbaa yi koraa no sɛ Asɛm bae na ɔse o bɛrima no me ne no agyae awaleɛ koraa ansa na yɛkɔbɔ no tuo a, wontumi nkɔ sɛ wokɔgye funu, wo ne no wɔ ba koraa ntumi nkɔgye funu no mfa. Wontumi nkɔgye. Nti abusua no a wɔn gyinaa mu kɔgyee funu no wɔn wɔ yɛ awo, ɛno kyɛ sɛ saa na ɛteɛ deɛ a, ne kyɛ sɛ nyɛ abusua na ɛkɔgyina mu gyee funu no, ɛyɛ wowɔ ba na wahyɛ wo ho akɔgye funu nti na akɔsi no kuro. Mm, sɛ bɛrima abusua no nnim mu bi. Nnim mu ho hwee. Hmm, na ɔba bɛtumi asie funu berɛ a bɛrima abusua nnim mu bi saa. Na nyɛ na asie a wɔn ampene, so wɔn pene anka wɔn nsie. Anaa wo nana wongye nni sɛ bi abusua nso ka ho na wɔtae ɔbaa no akyi na. Ah, na abusua ka ho abusua no kurom wɔ yi. Sɛ wowɔ abusua na bɛrima na bɛkura ofiri mu nsuo sɛ wode kɔ hɔ a ɛbɛbo. Mhm. Nti mimi kurom ne yɛmfa mmra ne yɛmmɔ me ho. Hmm. Mahu sɛ papa yɛ bra panyin otwe ne ko. Wakɔ hɔ nom akɔ akɔ ne duty bi de kɔdi nkɔmmɔ. Wɔn nso wɔn kasa nyinaa mu kyerɛ sɛ bɛrima no mfiri kurom hɔ sɛnea wɔka no. Ɔbaa no firi hɔ. Nti ɔbaa na efiri hɔ deɛ a, ntɔnso ɔmo mma kwan ɔmo mi kurom ntɔnso sɛbi ɔmo nyɛ nkwaseafoɔ saa. Hmm. Baako pɛ koraa bɛtumi asɔre agyina so ɔmpene. Ɔmpene ampa. Ɛɛ. Ɛnna ne kwan so ano no, wɔn nyɛ mfomsoɔ biara. Dabi dabi dabi, wɔn nyɛ mfomsoɔ biara. Na hwɛ videos no wie baabi a yɛdeda bɛrima yi hyɛ wɔn sɛ ba ne saa no a hyɛ da nyɛ deda kɛseɛ bi a woda adaka no mu a na yɛ ɔsɛ kakra bi a ɔsɛ yɛyɛ no ne ayɛ wadeɛ maame nkyerɛ wadeɛ ogyi hɔ no tie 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 atɔfo wuo mhm. yɛ bɔ ne tuo mhm. yɛ deɛ yɛde wobɛkɔ fie o yɛde wobɛkɔ fie yɛde wobɛkɔ fie na mmom yɛnkɔ bie so mhm. ɛyɛ atɔfo wuo ɛwɔ sɛ kɔ w'abusua fie hmm. wo bɛma no yɛbɛfa kɔ w'abusua fie ne yɛkɔkɔtwa adaka no ho ahyia Ansana. Ansana yɛn ntumi kasa straight to mɔkyere na ada covid 19 ne kun na. Hmm, dabi we tu. Ɛhɛn. Nti sɛ abusua no kɔ no nkɔyɛ nkrataa no wie no wɔgye funu no a, hmm. funu yɛ abusua no dea, wɔn bɛtumi adeda no sɛ deɛ wɔn pɛ biara. Hmm. Me sɛ abusua no bɛkɔm na abusua no nyɛ awɛ. Hmm. Sɛ abusua yɛ awɛ a yɛntumi nhwɛ sɛ yɛde hyɛ no nda na mɔkyere. Ne yɛn kɔ twa nhyia wɔ hɔ. Masa. Ɛnɛ wɔbɛkura tumi ne nkurɔfoɔ hunu kɔwale o. Na obi bɛtumi ne nkurɔfoɔ hunu akɔ akɔyɛ yie. Nti sɛ wɔbɛyɛ yie no wɔ kuro bɛɛ so. Wɔn asie funu no awie wɔn bɛyɛ yie no wɔ he. Na yɛma yɛma yɛnsie no ntɔnso yi deɛ mpo deɛ yɛnim baabi yɛde funu mpo sɛ ɛna sɛ sɛ ma kwan mi yɛsie ne funu ntɔnso a nka ɔbɛyɛ yie no wɔ yi. Ebi na ɔmo anyɛ yie ɔmo bɛtwɛn kakra ansa. Ɛde nti na ɔmo nyɛ yie. Mm. Bibi nkɔ yie o. Ɛna ɔsɛ wohwɛ hmm. video nso so biara na ɔmo ta baabi a ɔmo gyi hɔ nom a yɛde da no kakraa bi wɔ hɔ yi ɛne apolisifoɔ ka ho. Polisifoɔ deɛ sɛ ɔmo deɛ body nso yɛka ne sɛ nka body no hmm. ɛyɛ polisifoɔ dea. Ɛɛ body ne deɛ aban dea ne polisifoɔ dea. Kane no menim sɛ. Ɛyɛ aban dea. Aba ɛyɛ aban dea. Kane nipa no menim sɛ. Sɛ yɛmfa ne sɛ mete hɔ obi anim me busua anim abɔ dam na me wutu abɔnten sisi yɛ ya mhm. yɛfa me de me kɔ a mhm. aban na bɛma wɔda sɛ mhm. momfa no nkɔ tafo asieɛ hmm. na aban atu nkurɔfoɔ amom akɔ tafo hene hɔ akɔkasa na wɔn agye permission hmm. ɛnɛ kura sɛ assembly this is assembly foɔ wɔn na atwa amanam yɛ esie funu mhm. ɛnɛ sɛ wɔn agye afiri ahemfo nsam mm. nti ɛde nti na aban no nyɛ baabi nfa ne nkɔ apere kɔntɔn so. Na aban nya aban no de ka sɛ nfa nkɔntɔn so. Sɛ aban na sɛ sɛ aban na nkurɔfoɔ na ɛbɔ ne tuo ɛna yɛde suspect aba no sɛ ɔyɛ anrɔba nti asɛm no yɛaka awie na wɔma kwan sɛ funu yɛnkɔ si ana ɛne nam ka bɛfo na menim sɛ ɛwia funu no legal de na menim sɛ body bɛyɛ aban deɛ a yɛde kan yɛ nsɛm no mu hwehwɛ mu wie hu sɛ saa case yɛakoro so awie ansa na wobɛtumi asie saa body na wasie no. Nti mɔkyere na wɔn yɛn ka asɛm no wie. No aban na ɔsɛ otua mɔkyere maa ne ka no ɔhwɛ funu no kama. Nti sɛ aban na ntoma ahwɛ no yie no ɔkɔ kɔndɛm a yɛtam akɔto atwene. Yɛwɔ nkurɔfoɔ bebree akɔ kɔndɛm a yɛso wɔn kɔbɔ amena kɔhwie gu. Nti wei ne funu sɛ ɛyɛ kɔndɛm funu. Nti ɛba ne sɛ na yɛagye akɔtɔ ho adaka nyinaa yɛkɔsi kɔndɛm so yɛmfa adaka nsie no. Mm. Biribi nkɔ yie. Me sɛ ɔbaa no mo nsa nkye ne bio. Na ne ho sɛ mu ɛwerɛm kakra. Ɛɛ. Mm. Ɔbaa no mo nsa nkye ne bio. Yɛsɛ ɔsi ɛmɛ so akata. Awo dabi. Sɛ na hu no, hu sɛ osi ama so akata. Because sɛ fine, me tuo sɛ na me yan rɔba. Me yere nim sɛ me yan rɔba. Mm-hmm. Nti ɛde ne yabɔ me tuo. Mm-hmm. Na ɔbaa no ntumi nkompere ne ma abusua no. Mm-hmm. Ana kwan bɛ na bɛma no fa so yɛ ne ho adeɛ. A ɔware no. Nti adɛn na sɛ fine efunu no yabɔ ne tuo. Yabɔ nipa ne tuo wawu. Ɛyɛ polisifoɔ na ɛbɔ ne tuo. Akɔdi aban nsam. Nti sɛ abusua no mmom no, wonim sɛ abusua no bɛtua sika ama aban. Abusua no bɛtua sika ama aban no ansa na wɔagye funu no. Sɛ abusua tua sika ma aban. Ah, busua bɛ tua etuo na wɔn tua no bullet na wɔn to kɔ bɔɔl no nyinaa no ɛne case wɔn bɔ na wɔn kɔ aduro ma abusua no tua. Tua. Ansa. Nea egya mu ama wo. Egya mu ama wo nti sɛ etuo no bi ka polisi ni na nso polisi ni wu yi a mhm. nka abusua no bɛfɔ wɔn ho tɔtɔtɔ ana. Dabi. Nti ɛba ne sɛn na wei de yɛsi yɛyi furu na ma ɔkɔ dɛɛ na ɔba besia ɔde kɔ okurom akɔsi. Hmm. Bibi nkɔ yie. Amma social media so nka na obi ante ho asɛm. Eh, bibi nkɔ yie. Yɛsi awie eh, dinn. Bibi nkɔ yie. Na wotie nkɔmmɔ no nso a wotwe no kɔ nkɔmmɔ interview no mu nso a na yɛ sɛ ɛɛ ɔbaa no ɛsɛ abu ɛsɛ ɔbaa no abusua panyin ɛna ɛbaeɛ sɛ ne dehyɛ bi awu ne ne wofa ɛhɛn ne dehyɛ bi awu nti ɔpɛ beebi ama yɛasie no ɛna ɛmaa no sɛ oh ɛneɛ sɛ wei deɛ yɛne mo ana ɛwɔ ha nti ɛneɛ beebi nie ɛyɛ ɔbɛka abusua no sɛ ɔmo nyɛ fi ɔmo firi ntɔnso ɔbaa no busu efi ntɔnso yi deɛ n'abusua fi ntɔnso yi deɛ na yɛ sɛ oh sɛ ne yade yade mo de wo de hyɛ deɛ a ɛne yɛn mo beebi na yɛnsie yɛnsie no ma wo ɛna ɛde maa no saa na ɛnyɛ ne de hyeɛ. mete hɔ sisi yɛ mhm. me yere a me ne ne te sisi yɛ mhm. ɔnyɛ Ghana ni mm. ɔyɛ Burkina ni okay Nyankopɔn mfa saa mma mhm. sɛ me mɛwu a me yere ntumi nsoa me mfa me nkɔ Burkina so kɔsie ɛyɛ bi nyɛn so kɔsie mm. ɛyɛ me mabusua na me yere bɛ report ma me sɛ sei na ato me kunu na me ne ne ware no na abusua no atake wɔn decision nti ɔbaa no ne abusua no dwene ho na abusua no sɛ wɔn nkɔ nkɔsie na ɔbaa no kurom Nso yɛ asɛm sɛ bɛ. Bɛrima na owu yɛrɛ furu Wagadugu ara. Bi. Ɔsa bibi nkɔ yɛ o. Bibi nkɔ yɛ. Ɛna wegura ne kura sɛ nkɔde kɔ ɛyi o sɛ nkɔmde kɔ tafo ase. Ɔsɛ ka tafo na ɛkɔ. Ɔsɛ tafo yɛ Genoa. Aban nso tumi yi sure da sɛ emu kɔ so ebi wɔ hɔ. Tafo deɛ sɛ tafo deɛ nfa sɛ yɛ government ɛɛ mɔkyere ɛhɔ so ɛɛ abusieyɛ. Cemetery. Tafo deɛ ne ntɔso yɛ abusua ne kakra n'adeɛ o. Abusua ne kakra n'adeɛ. Ɔn sɛ first no koraa na ɛnɛ na biribi ayɛ biribi. First wokɔ kurom a yɛwɔ abusua asieeɛ, ɛne yɛwɔ asɔrefoɔ asieeɛ, ɛne yɛwɔ wiasefoɔ nso asieeɛ. Ɛhɛn. Nti baabi a wode kɔ yi, ɛhɔ yɛ nkramofoɔ asieeɛ, anaa wiasefoɔ asieeɛ, anaa kristofoɔ asieeɛ. Na ɛhwɛ baabi so ban mu. Anaa ahemfo ban mu. So ɔho. Nti saa de na ɛkɔɔ so no deɛ, ɛwɔ sɛ wɔn a wɔde funu no kɔɔ yɛ nyinaa, wɔkye wɔn nyinaa. Na yɛbu sɛ wɔn kwan a wɔfaa so kɔ wɔn nyaa funu no wɔn kɔsie. Biribi nkɔ yie. Ɛnna ɔsɛ mpanyinfoɔ mu a wɔn ani da hɔ na wɔn bisa mu yie ɛma yɛn ne yɛn te aseɛ. Sɛ Robin Robin kɔ so na sɛ tuo ka obi na yɛnya ka sɛ ɔyɛ Robin nko adeɛ a, gye sɛ yɛhwehwɛ mu hunu sɛ ebi a ɔyɛ innocent. Anaasɛ ɔyɛ guilty. Anaasɛ ɔka ho. Nti ɔka ho deɛ a wɔn a yɛakyɛ wɔn gye sɛ yɛka asɛm no nyinaa wie ansa na yɛakɔ akɔsie. Nti yɛbɛwie ne sɛ funu no kɔ condemn koro bi amfa ho. Ɔsɛ ka asɛm no saa na menim no. Nti wei na ayɛ me kese ne sɛ adɛn yɛnka asɛm no wie. Adɛn na yɛkɔsie. Obi wu na yɛnyɛ ayie kura yɛtumi kan will. Obi yɛ atu aka ne sɛ ɔyɛ anrɔba. Yɛnka asɛm no nwie. Yɛkɔsie. Yɛkɔsie. Emu awerɛm. Sɛ deɛ mpanyinfoɔ mmoa yɛn no mmɛyi nsɛm bi ano ma yɛ. Yɛnte aseɛ. Yɛnte aseɛ. Ɛsɛ nɛ de wowɔ sika wotumi biribiara. Yɛ asɛm yɛnim sɛ ogyina so gyina court na yɛakye ho nipa nipa mmiɛnsa emi bi koraa bɛtete sɛ yɛsɛ ɔmo ɔmo adwane ɔmo adwane afei akyerɛ sɛ sɛ ɔmo nya nwane ɔbra so wɔ hɔnom nsɛm no yɛgu yɛnya yɛn ani da so di akyire hwɛ baabi ɛkɔ akɔ wie baabi ɛkɔ akɔ si yɛn hu yi yɛsi yɛsi afunu. Me saa wuo no koraa no me nte ase o saa Sami Gyamfi asew no papa no ɔyɛ MP na ɔyɛ minister. Ɔnyɛ hwee ɔyɛ asew. Yɛte Ghana ha yɛte sɛ wotete sɛ yɛsɛ MP bi yɛbɔ ne tuo bɛsi nnɛ yɛnhu nipa koro. Dabi yɛnhu. Ministers mfoɔ bi soso yɛ. Yɛnhu hwee. Plane clash yi so koraa yɛnim fort afiri alupre no baeɛ a plane clash no baeɛ. Dabi yɛnim deɛ ɔde fort no baeɛ. By Sami Gyamfi asew. Armed robbers akɔbɔ ne tuo aku no. Bosome koraa mma. Abɛyɛ Ghana asɛm. Ghana yɛ dea. Ghana yɛ dea. Ghana yɛ dea. Deɛ wɔ deɛ ɛkɔsie no no nti mpanyinfoɔ mmoa yɛn na sɛdeɛ yɛnte yɛn ho ase no wɔn wɔn nkyɛ yɛn nneɛma ase. Ɛbia polisi polisi sahene sɛ wɔ sɛ nyiano bi ba a sɛdeɛ yɛyɛ ya no ma press release no wɔma press release bi mmra na yɛnte aseɛ deɛ nti a yɛnim sɛ case yɛnka nwiee nso so yɛkɔsie yɛnte aseɛ. Case no kura no ɛyɛ Asante region deɛ ɛsɛ bakɔdi central. Ti central fo na ɛma ɔda so ɔmo nkɔyi funu nkɔsi anaa ɛno nso yɛ asɛm. Ɛno nso yɛ asɛm kɛseɛ paa. Na wokura no sɛ woyɛ wokura sɛ woyɛ armed robber na sɛ tuo ka wo na sɛ yɛ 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 wowu a wofunu kura abusua ntumi nkɔ ho. Wobɛyɛ wɔyi w'anim sɛ wɔyɛ obusuani. Armed robber yi wɔyɛ me dea. Armed robber no yɛ me dea nti mɛgya kɔsie. Wobɛdɛ wɔyi w'anim. Nti sɛ bi apolisifoɔ ayɛ ɔmo biribiara wie no ne yɛ nim abusua ne yɛ fɛn sɛ. Hwan na bɛkɔ sɛ abusua yɛ mi mi busua ni mi ma mi ba no no nti mi na etu ɛka mi ba no mi ba no hwan hwan na ɛkɔ. Ɛyɛ wɔ ne wu mpo sɛ ɔbɛkɔ. Eyi na ɔba bɛsi ɛtuma gye akɔ ne kurom kɔsie deɛ. Ɛɛ ntɔnso ntɔnso fo ayɛ adeɛ. Ɔmo ayɛ adeɛ. Video ɔtie ɔɛ interview no bi soso koraa. Ɛsɛ amena ɔmo tu yɛ sɛ nka ɔmo de sie mu no ɔmo kukuru adaka no firi mu a ɛna ɔmo twa abɔdeɛ. Adufɔkyeɛ de tu mu sɛ eyi. Yɛn kata so, yɛn mu yɛn nsɛ biara wɔ. Sɛ abusuapanyin to paaki deɛ ne bɛn so kotutu efunu amena wɔ paako so nyinaa ne mhm. ɛyi nyinaa wɔnfa funu bi ankɔ sɛ na efiri wɔn akɔfi kɔ wuiɛ no. Efu tu amena saa na wɔnfa funu bi amma. Ah, sɛ otwa bɔɔde do fɔte tum no wasie nsɛ ɛbɛgye ɛbɛgye nipa. Ɛbɛgye nipa foforɔ. Ɛɛ sɛ amena no da hɔ. Hmm. Eyi. Hmm. Ee nka ɔbɔ amena no nka ɔso ho ana ade bɛhyɛ mu. Saa. Hmm. Wokɔ asieeɛ na atu amena na wɔamfa nsie funu a. Wɔnsan afa funu no ankɔ hɔ a, ɛwɔ sɛ wotwa bɔɔde do fɔkyɛ do tum na wosie kata so kama ne sɛ ɛbɛgye nipa. Ne nkɔfɔ nhyɛ ne so saa fa ma yɛn. Ɛwɔ sɛ ne deɛ mo sɛ mo kɔ asɔre. Nti yɛntwa dufohyɛ bi amfa ntum. Nti mo bɛkɔ so awu saa. Asɛm o. Ɛnɛ fɛ so wokɔ obi wu a wonim somɛ. Somɛ. Nnu. Somɛ ɛte sɛ akekaduro. Na haban no nya te sɛ akaduro. Deɛ na yɛfrɛ no akaduro bɛma yɛtaa wɔ wɔ nwura mu. Nsuo ho nsuo ho paa na yɛn taa wɔ ne kooko ase kooko ase. Nti sɛ obi wu a na yɛtwa bi ne junction no yɛde akorɔ so kwan no. Ti junction no. Junction a yɛ branch de akɔ asieɛ hɔ no. Ha ne yɛde atwa hɔ. Ne yɛde nsuo asi hɔ nti wotiatia somɛ no so kɔsie funu no ba a nsuo soɔ no ahohoro nsa fi no a wokɔfa no asie woahohoro no nyinaa. Ansa na ɔba fie. Yɛsi Kristo nti. Ana yɛfiri asie ɔba no yɛtɔ ba yɛ yɛkyi ne kitakita yɛne yɛreba o. Awu saa. Yɛnte yɛnnim hwee. Wonim sɛ atɔfowuo mhm. yɛka atɔfowuo a mhm. accident ka ho mhm. yɛbɔ obi tuo ɛka ho edua kase obi ɛka ho ɔbaa nyem na ɔkɔ awɔ so na wama ne nyinaa yɛ atɔfowuo mm. yɛwɔ amammerɛ a wɔsɛ yɛyɛ ɛna nnɛ sodoɔ wonim sodoɔ sodoɔ ne sɛ ebi ate sɛ me na me bɛ nwu da deɛ obi de kan wuo no yɛnyɛ na yie ɛyɛ sodoɔ yɛtena se one day pɛ ɛnɛ sodoɔ koraa no yɛtena se kwasi ada memenda. Efiada nyinaa nnɛ sodoɔ. Twi ho soloku. Ehia sɛ owó sika. Mm, twi ho so. Na sodoɔ ebɔ wei kiti. Nti wuo deɛ mbɔkɔ so awu saa. Mmammerɛ na yɛto n'aseɛ. Ɛɛ mbɔkɔ so awu. Yɛnnim nti. Da biara saa na ɛbɛba. Kyɛ sɛ kwasea ntɔhwɛ nti ato mpire mu. Nti yɛ deɛ deɛ mu tuatua so saa. Ɛnɛ moanya Kristo. Yɛgu so tia kɔ. Na Kristo no so bɛwu yɛ. Nti sɛ wuo no so mu ni mfaso anka mu Kristo no owu yɛ. Nti wo deɛ mo yɛ dɛ mo pɛ. Ɛnɛ paaki so ne adeda funu. Ne tikani bi asi ne fie, nipa titiriw bi asi ne fie, yɛ ne da ne fie hɔ. Paaki so. Ɛda obi wɔ paaki so a ɛnyɛ wɔn. Nɛɛ. Saa. Ah. Kɔdɔ obi wɔ paaki so ɛyɛ. Na bɔ ɛda wɔ fie. Ɛsɛ ɔsɛ ɛdeda wɔ fie. Ti abusua tete ne yɛ pato. Ɛwɔ mo sɛ nnɛ tete fɔm nim nyansa sen nnɛ bebree o. Ɛnɛ wɔn na ɛsɛ wɔn nim nyansa. Ah. Efie bi mu pato. Pato hɔ baabi yɛdeda funu yɛ ayɛ baabi yɛdeda funu yɛ fɛ pato so. Bɛkɔ ne ayɛ wokɔ ahemfie ahemfie a pato no nyina da so wɔ hɔ. Hɔ deɛ bɛdeda hɔ so kama. Wɔtumi atwa ho ahyia. Akɔ gyam nipa no kama kama. Na yɛde nipa no kɔsi paaki so. Na nkwasi ewuo bi koraa asa aba. Na yɛ yɛabɔ decoration. Wowu a sɛ yɛde wobɛtena ase ne yɛde mic asi w'ano. Ana bi te moto so. Na no ɔ pon pon pon. Ɔte moto mi mpo de sɛ ana de hɔn ne moto aba aba ɛyi ɛyi yase yi saa na mu na na te moto yi so. Ɔno tena sɛ bebree wɔ ayarefo. Bi mu dodo ayɛ wɔ. Sɛ deɛ ɔbɛkɔ kwan abɛfa so a nipa no wu a ɔsan ba bi mu a wabubu no sɛ yɛ ɔde obi bɛtena akonnwa so obubu no. Ɛɛ o menim obi wɔ ekurom owu yɛ na ɔwa adaka 6 feet no wɔn bubu ne nan ne maame sɛ awo yɛ na ɔwo korokyɛ korokyɛ. Owu de yɛ sɛ ɔno ana ase aba no reincarnation. Nyankopɔn sɛ amɔ nipa bi mu. Wɔn nyame yɛ kwasea. Yɛne ewu no ɛne na saa akɔba nti mi wu mi wu na bu nkɔfɔ de sɛ nkɔfɔ de dead bodies di agorɔ yɛsɛ baako bi no ɛsɛ no ɔyɛ titiri yɛ ɔmo mo yɛ light kura ne ntina bɔ light ho. Yɛsɛ ɔpɛ soloku nti ɔsɛ mmaa na ɛwɔ hɔ no bɛtwi no na yɛde no gyina hɔ no ɔgyina hɔ stiff saa na mmaa no twi bɔ dead body no. Ɛmi hu video kura mmaa bɛsia funu si ɔmo kɔn ho kɔ sie na ɛsi mmaa bɛsia. Ei ewiase asesa wɔn. Mama nfa nneɛma simple saa o. Ayo nana. Na nim sɛ sɛ ayie ba do obebu atopɔn wɔ ayie n'ase bebrebe na nkyɛn 40 days kura ma. Bɔɔl so kɔ na mu nso mu moto mu nso mu moto ma to pa no yie. Nana video bi nso so asen aba. Ɛsɛ yɛ kasa nso circulate pa social media so de bia bi foforɔ bɛtɔ so. Ɛyɛ yie. Ah. Ɛno ne original. Sɛ bibisa sɛ nanu nanu nsamankom bi no woka sɛ nyɛ nsamankom wei na bibisa sɛ wei wei ne original no yɛ ka sɛ kura me director de bɛto so ma yɛhu ah, wei ne nsamankom sɛneɛ eh esi hɔhoɔ so nipa ɛyɛ sɛ ɔyɛ hɔhoɔ na ɔbɛ ayie ne bi na ahyia no mhm. ɔno ne nsamankom mhm. ɛna ɔhwɛ video no deɛ saman ne yɛ no a mhm. ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ɛyɛ apam bi na nkɔmɔ hyehyɛ maa wɔne ne kunu no Mhm. Na kaa na wɔkɔ foeɛ no, bɛrima no amfo wie, ɔbaa no afoeɛ no ɔkɔnyaa saa nkwanhyia no. Mhm. Nti wɔso wɔdwira no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a deɛ wɔde yɛɛ no no bi nkɔyɛ no. Bi nyɛ no. Ne nti na wate ahaban mhm. nyanya a wapo sɛ wɔde dwira bɛrima no. Ha, ne sɛ wuo na owuo no bɛrima no nim ho hwee. Na mmom ɛbɔ no yɛbɔ fɔɔ ne ne kunu ho. Ɛna ɔbaa no ntumi ansurvive na bɛrima no mu deɛ. Ha, ɛno ne nsamankɔm. Ɛnyɛ ɔmo nsamankɔm 1 2 3 no. Ebi hu yɛ na sɛ mɛ bisa black. Na no nsamankɔm no ka sɛ nyɛ no a nti wɔn kɔpɛ baabi ntena. Na wei no so ɛ nti na mede meka mɛ bisa wei. Ɔn sɛ saman no hunu sɛ ɛyɛ obi de hyeɛ. Ahwɛ kɔ yɛ de akɔhyɛ nti ɔna aku ne yere. Ɛna ɔbɛsii abaayaa no so. Na abaayaa no kɔ ahwɛ a ne wig no wapam na nka obetu. Saa. Obetu. Ɛɛ hwɛ a wapam. Kò awu atu agu baabi koraa. Nti Kofi deɛ n'ase na na ɔde. Oh, hwɛ Ɛno nyɛ nsɛm Apo. Lumba deɛ no koraa nyɛ nsɛm Ɔno nso na ɔtɛ yi na ɔde asra sa. Fa no nkwasi asɛm sɔ. Na ɔde asra sa ɔno deɛ no nyɛ nsɛm nkɔm. Wei mu no nyɛ nsɛm nkɔm no. Wei ne nsɛm nkɔm no. Wow. Ɛsɛ me nsɛm nkɔm aba social media nyina wei na magye atum. Nsɛm nkɔm aba social media wei na wagye atum. Ɔno sɛ nyɛ nsɛm nkɔm. Nsɛm nkɔm si obi a onim ne ho baabi aso o. Hɔhoɔ. Hɔhoɔ koraa. Ɛhɛn. Hɔhoɔ. Nti ɛbaa ne sɛ na ohun sɛ kunafoɔ no ne wei. Nti ɔ ɛne ne yɛfrɛ ne nsɛmankɔm na ɔmo nsɛmankɔm ɔmo nsɛmankɔm deɛ abɛɛfo life wɔ mu na abɛɛfo nsɛmankɔm wei na ɛtete deɛ no nana wei no ne deɛ wo nkɔmmɔ bi a yɛdi pɛn ma memfa memfa nyɛ comparison wɔ ase wɔn sɛ lumba deɛ no park so hɔ ara na yɛde daa no wɔ woka sɛ wɔnhu lumba saman wɔnhu sunsun bi a ɔwɔ park no so wei nso deɛ yi Yɛhu sɛ park no so hɔ no baabi a wɔte no ara na yɛadeda no o. Sunsum asan si Adeɛ baako ate a asi ɛwɔ mu obi ne so. sɛ, sɛ nipa wu a, ɔn sɛ yɛbɛpagya funu no anɔpa no sɛ yɛdeda no wie a, akyɛ ayɛ 11 o'clock ɛna ɔsɛ ɔyɛ. Nti at the moment yɛde no bɛto mpa mu, baabi a no wɔteɛ bi a ɔbɛkɔ hɔ. Baabi a ɔtenaeɛ ansa na wɔrewu no, ɔbɛkɔ hɔ. Ansa na ɔfiri hɔ a, last wɔba bɛhwɛ ne body no ansa na wakɔ. Wakɔ. Nti sɛ ɔba na ɔba bɛhwɛ body na biribi nkɔ yie a, na wate asi obi so abɛka. Deɛ ɔsɔ ɔka na deɛ ɔbɛyɛ deɛ ɔbɛsɔ ɔyɛ na ɔkɔ. Okay. Nti na mebisa wɔn sɛ lumba me kyɛke lumba ɛhɔ nyinaa manhu. Saman biara wɔ around. Nti ne nyɛ lumba body na ɛda hɔ no. Afei na ma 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 tenten mu na se. Nipa wu a ɛwɔ sɛ saman no bɛba around. Ɔbɛba hɔ bi wɔ obetumi abɛdi bɛyɛ 30 minutes. Obi kura obetumi abɛdi bɛyɛ 1 hour. Ogyina hɔ hwɛ ne ma. Na ɔpɛ deɛ obetumi aforo no. Na biribi wɔ hɔ a bɛka. Obi wɔ so ɔbɛyɛ a wonyɛ obiara ho kwan na ɔkɔ. Ɔkɔ. Nti wo a wowɔ ani deɛ wohu sɛ saman no wɔ around. Ba lumba deɛ yi deɛ lumba deɛ na lumba yɛ lumba kura bɛsi deɛ ehu baabi esi no. Na obi aba ɛna me lumba na me kasa yi na lumba 1 and 2 and 3 ne deɛ. Ne nsamankɔm a yɛ ne interview na ɔkasa ebisa na question na oyi ano. Na Kofi Kofi deɛ yi nipa na wu yɛde no akɔhyɛ mmɔkyere ɔsɛ nsamankɔm asi body da hɔ na nsamankɔm si time na body no si yɛ no yɛde da Kofi no ana na nsamankɔm no aba. Nsamankɔm bi amba. Ɔhyɛ fridge mu na nsamankɔm baeɛ. Mate aseɛ. Ɛno koraa no sɛ obi hyɛ fridge mu kyɛ na nkosi a na nsamankɔm no asi sɛ adɛn na mode mahyɛ fridge mu akyɛ saa awɔ gye me. Nso etimi nsamankɔm sɛ manso ba ho a etimi ba sɛ wɔn nya manso na mo nkosie mi na mebrɛ. Ɛnna etimi si. Ɛno koraa no bɔn sɛ abusua no ahyia na wɔn kaa sɛ bɔn sɛ obi a ɔmfiri kurom wɔ baabi koraa bi wɔ koraa ɛnne koraa deɛ kɔ wɔn dodo dɔ yi a bɔn sɛ wabɔ ayere no. Saa. Ɛɛ bi wɔ koraa wɔtɔn pure water nsuosuofoɔ kaa yi bi bɔn ase yɛ yi na efiri kaa nim. Gye sɛ moto kaa no koraa atwe ɔkoma no. Nana deɛ woka kɛkɛ nyinaa no atwe atwe m'adwene asi biribi so. Nti Apostle Kwadwo Safo, n'ayi ase, wɔn sɛ nkyɛ yɛbɛyɛ n'ayi, n'ayi ase nsamanko bɛtumi aba, obɛtumi afa obi mu. Nyɛ sɛ nsamanko ma nsi a me koraa mente ase. Sɛ nneɛma ɔka to hɔ sɛ mewu a mema mo nyim sɛ mema mo nyim sɛ nyinaa. Ɔsɛ ɔbɛ confirm nyinaa. Deɛ ɔma yɛ nyinaa ɔsɛ ɔbɛ confirm. Obɛtumi aba wɔn. Ɔsɛ ɔba, ɛnyɛ sɛ obɛtumi aba, ɔsɛ ɔba. Ɛna mɛsrɛ no yɛwura Apostle Kwadwo Safo, mo wɔnsi ne ba no so. Ɔnsi obi a ɔnim ho hwee na ɔbɛka secret bi wɔ mu. Hmm. Wama ano yɛ nhwɛ ha. Ne sɛ ɔno na yɛ nhwɛ ha. Ah, ma asɛm dɔm dɔm de yɛ nyinaa na sɛ ɔno na yɛ. Ɔno ɔfoa so. Ɔno anam no so ne nsa so na aba. Ɔno ahu sɛ watena ase ayɛ mfomsoɔ deɛ a ɔmma bɛtena no baabi din. Ba ɔso bɛka deɛ ɛwɔ hɔ biara. Sɛ ɔsɛ ɔbɛyi nkurɔfoɔ bi suuli a. Ɛna yɛkɔka apostle asɛm yi deɛ. Suuli yɛ aba mu. Suuli suuli yɛ ya aba mu yi deɛ. Ɛna ne real ne mu nsɛnsɛm a yɛ ɛkɔ nkurɔfoɔ kenkan no nkurɔfoɔ kenkan no media yi so yi. Nana, woapɛ mu asɛm atie. Ɛnyɛ asɛm ketewa o. Ɛsɛ papa apostle mua bɛyɛ ne real na real ne deɛ almost more than 50% o. Akɔ ama wɔn a wɔsom no wɔ fie. Ɛka yɛka no maidfoɔ. Maidfoɔ a ɛsom no wɔ fie na ɛnyɛ abusua na ɛnyɛ mma. Dodoɔ fa dodoɔ no akɔ ama maidfoɔ. Nana, ɛha wo. Ɛmi wei deɛ ɔdɔ mi bisa. Asɛm na mi bisa wo wo ɛha mi kakra. Ɛbɛn sɛ na ɛha wo. Na na nti na de wɔn wɔn ti abusua o. Maame nka asɛm nkyerɛ o. Mhm. Ewiase. Mhm. Wumafoɔ mhm. ɛnna. Hmm. Ɛna sompa ɛnna. Hmm. Obi betumi ayi n'akoma mu sɛ ɔresom o. Baanɛ nipa pɛ sɛ odi w'akyi nnɛ yi ara tam fie fama no tam kaa fama no. Ah. Daabi o. Ɔnim ɔntwɛnkyena. Saa na ɛteɛ. Yɛn obiara ntumi nyɛ yɛ hwee wɔ akɔm mu nyinaa yɛ som pa yɛ som yɛ. Me kɔmfoɔ bi a mefaa ne nsam hu sɛ masom ankasa. Hmm. Deɛ ɔnyɛ kɔmfoɔ so a mefaa ne nsam hu sɛ me masom ankasa. Hmm. Te sɛ ne me manya adɔdɔdeɛ bi ne medi a yɛ me som mpentira. Yɛ som pa awie yɛ yɛ. Awie yɛ yɛ. Ɛnɛ obi bɛtena obi nkyɛn koraa na ɔpɛ ne yɛ. Na saa video yɛ nkɔma wɔn a wɔtete nkurɔfoɔ nkyɛn adwembɔne ayɛ wɔn sɛ yareɛ. Obi koraa tumi kɔtena obi nkyɛn na wakeka ɔne ne yere ne abusua ne ti abom because of ɔne ne selfish interest nti. So ɔte aseɛ. Mhm. Ɔyɛ wele wohu sɛ ɔte abusua bi din wɔ mu. Mhm. Ne mma 50%, wɔn bɛsom no 50%. Mm. Mete fie ha yi, ɛnyɛ nkurɔfoɔ ma na ɛsom me. Me mepɛ obi a n'ani da hɔ na me ne no atena. Mm. Ne m'agyapadeɛ, wɔhwɛ koraa 70% bɛkɔ na 30% akɔ me ba hɔ. Ɛnɛ nipa ɛsom a na gyimi nti eh na nipa wei no wadi n'akyi ahyehyɛ yi ɛna wɔn mma ɔhwɛ ɛna firi hɔ kɔ wɔn mpɛ wo yie. Why? Yɛnhwɛ yɛ papa ɛɛ yɛfrɛ no sɛ ɛɛ oh hyia awura kɔnfoɔ nana kyei mhm. na ano ne kyea me baako a ne nanante so many years ne bosom baa ya na bosom maa ɛtɔɔ kaa wɔn akɔnfoɔ no tɔɔ kaa wɔde akyɛ kyea me watɔ kaa ma na nkyɛn wɔn ma ne fie sompa ntira why sompa ɛnɛ nipa nyinaa kuma mu ne obi nante adwembɔne Mm. Na wotie maid fo nso wobɔ ɔmo bobɔ din na list na ɔmo yɛ mako mako 12. Mm. Ayɛ 12 disciples ɔmo ne papa ne te fie. Na ɔmo som no mm. Papa ne wu akyi. Obiara nya n'akatua pɛpɛpɛ. Obiara ɔbɔ bank wei din a ɔsɛ deɛ wɔn mu nyinaa ah. mo fa ma maid fo. Ah. Me fie wei. Ah. Ɛdan ɔdan ɛwɔ mu nyinaa mo nyi mm. tu pɛ na mfiri mu. Mm. Dan ɛwɔ mu nyinaa mo fa ma maid fo. Mm. Ha sɛ mo fa ma maid. Ei. Eh. Eh. Nkurɔfoɔ sɛ ɛne mɛdifoɔ moasom moasom mansom mambrɛ ngu hwɛ ɔma mbrɛ ngu ɛnɛ ɛnɛ. Obi tumi ba sɛ ɔbɛtete akɔm. Obi tumi ba sɛ ɔne wo bɛtena. Wo bedroom koraa ɔmpepa hɔ da. Ɔte hɔ sɛ tam wo dwetire fa ma no. Ah. Ɔnkɔdi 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 nso no. Ɔnkɔdi nsɛn no kwa. Ne papa ntumi anhwɛ no nti wo na hwɛ no. Mm. Wonim so many years and saa mmaa no de som papa no. A nti watumi ayɛ wɛl de aka wo sɛ mfa wei ma no. Ɛne mprɛ doɔ obi kura aware wɔ ne nsam nso ɔda so te ne fie hɔ a. Mm, da so som no. Mo som a na ɛyɛ mo ya. So som no. Eh. Ebia wo kura no maid no mpo na ebia ne papa kura de nsi dan o. Mhm. Ɛnso so ne ayɛ wɛl de ama no. Ɛnso hwɛ som pa ɔkɔsom yɛ nti. Yɛama ne dan ama bank no kura no sika wɔ hɔ a ɔs Ɛnyɛ wɔn Apostle dea. Nyame nhyira no. Na ɛnyɛ wɔn nso nko, wɔ sɛ wɔn asene mu mma nyinara. Eh. Yɛnhyɛ wɔn saa. Eh, eh. Ano ɛden. Wɔn nante so many years. Yes. Wɔn antra sɛ wɔn bɛ poison da. Mhm. Wɔn antra sɛ wɔn bɛ dwonsɔ koraa de afrɛ no Asomesompa. aduane da. Wɔn antra sɛ wɔn bɛ gu n'anim ase da. Wɔn antra koraa sɛ wɔbɛkeka ne ti abɔ mu da. Mm. Na nka wɔbɛyɛ wɛlɛ. Deɛ kɔmmɔ mu din wɔ mu Ah. da. Kɔmmɔ mu din. Ɛnyɛ wale na ma wale anka mekɔpɛ maid no bi wale yɛ. Ɛsɛ wɔn ti sɛ wɔn ho dwo. Mm, na nipa sɛ wobɛnya. Sompa, Ee, wonya sompa. ɔmo ba koraa wale anyɛ o. Ne yɛwɔ mmaa bebree wɔ a opiapia ne ba ha ɛkɔ ne kɔtwi didi. Kɔgye bra. Nkɔto no so. Kɔgye bra. Wei, fɔɔ so no kɔ sɔre mu wei kɛtete ataade so wɔ awere puu. Mm. Dwom bɔne ne ɛnɛ. Mm. Ne nipa mpɛ so. Mhm. Ahoprapra. Ɛnɛ kuro bi te wɔn nkyɛn Deɛ no nti mpo na no. ɛnɛ yɛ mpɛ som. Wosusu sɛ deɛ nti na ɛnɛ yɛ mpɛ saa som no. Anibrɛ. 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 Obi kura bɛtumi afrɛ ne nkyɛn, ee, na ade ne tie yi. Ee, sɛ ne ne wela wayɛ deɛ sɛ koraa de ne mma din na ayɛ o, na owu ade na Mm, na wobɛnya. wo so deɛ wo deɛ wɔ Owu he? ade na wobɛnya. Wonim obi tirim. Wonim obi tirim. So, nti ne deɛ sompa deɛ wonya o. Ɛ, sompa, ɛsɛ Wonya. sompa, ɛkyɛ Me se sɛ. me meka sompa ho asɛm. Me me som yɛ. Wɔn sɛ me ma Na sapɔnkɔ sɛ ɔsom. waa. Wohwɛ ne video ɔse me me so akwadaa wonya bi da. Mm. Wɔn nkɔ wura pɔnkɔ kɔ busa me maame adwoɔboɔ. Ɛfiri sɛ mefiri me maame adwoɔboɔ nsam, onya akwadaa te sɛ me da. Mm. Me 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 bibi nfuo o. Mhm. Hɛ. Wade na wusua na wɔ target no hɔ na wadwen wɔ. Me me o ma me me ɛkɔm de mi o. Nhuru. Kyɛ sɛ aka me hɔ afiri me nkɔla bɛbɛ pem saa bere. Me te wɔ me yere kura me wɔ sika me yere nim. Me ni sika me yere nim. Me ni sika obi me nim da m'ani agye na me nim da me wura ho. De bia o singo soro. Ha, bi wa me ni deɛ medie so so no nhu di sɛ me ni hwee da. So ɛso so mpa ɛna nnɛ. Me se tam yɛ kɔ adwira baba so saa tena mo kɔmfɔ sɛ wansɛm. Na ma akɔkora bi no kɔ matia mframa. Akɔkora pɛsopɛso o, ohuu me ara satan me ho nketenkete. Ɔsɔɔ m'ano sɛ kɔmfoɔ no kwan ahorɔ m'anum tɛm, ɛsɛ mene. Why? Hwɛ, na wobɛnya sompa. Sompa deɛ wonya o. Hmm. Sompa. Because me me ne obi nam me tirim sɛ fitaa. Hmm. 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 Fine. Me mebu obi kwasea de nipa ne mu mi kwasea. Nnɛ sompa, yɛwura mu nyina ɔma nkɔsom. Yɛwura mu nyina som yɛ. Yɛwura, yɛyi ne firi fie koraa, ma na ehu sɛ ɔyɛ dehyeɛ mpo. Yɛyi ne kɔtena sahwi. Kɔsom yɛ. Kɔsom wɔ hɔ. Koko ase bayerɛ yi. Sua adeɛ. Yɛde no kɔdɔ afuo. Som so yɛ adesua o. Ah, koko nyina yɛwura ɔmo de no kɔɔ saa bi. Right. Yɛhyɛ wɔn yɛn mu ani ayɛ den. Mm. Nti yɛn na me mma no ɔmo sɛ me mpɔ ɔmo asɛm hɔhoɔ ba na me sɛ daabi o. Na mo ani nyɛ den. Na meyɛ ɔte me lɛlɛ a na ate me ho amane. Ɛnna ɛnɛ ewu kyerɛ obi som onim sɛ wotaa no. Hwɛ. Ana onim sɛ wohyɛ no aniɛyɛ a. Saa na yɛafa no wɔ. Na me ba 7 years no 6 years ahenkan so ɔwɔ kaa ne kaa no Toyota yi. Mhm. A ɔsɛ kò betumi de akɔ sukuu. Ɛso mema ne nante firi kwan yi ho ha. Kɔ na kwan ne to wa ne nante. Ɔnante ekɔ gyina junction no so. Mekɔ a mi ntumi nfiri wa ne nante. Me tireni me ba ne papa. Me ma ne nante ekɔ gyina junction no so. Mhm. Na wafo bus. Na school bus. Ah bus ni si na wasa nante aba. Na de ntina ayɛ ne saa. Ɔsɛ n'ani yɛ den. Ɔsɛ dɛ ɛnna ne kaa ne hyɛ ne hyɛ ne hyɛ ne ti bɛyɛ ne dɛ dodo. Sɛ kɛmɛtuma ma apɛ driver na nka de bi ɛna kɔ. De bi ano ɔde ne kɔ. Nso ɔmmu nipa. Bɛyɛ kakra no wonni hɔ a ɔmfa nipa nyɛ hwee. Ma ne mbɛn nipa ma ne mfam bi na ɔnhunu de abrabɔ no te. Nti wɔkɔ no a wɔba no a wɔkɔ no a wɔba no. Ɛwɔ mu a ne makye no atena ase. Ahenkan deɛ mede yɛ wo nyina nyɛ sɛ metan wo. Mepɛ sɛ w'ani yɛ den. Sua aniɛden. Me metumi pake kaa na menam kwan ho akɔfo kaa trɔtrɔ kɔ. Yɛ nwome na kaa nka ho sɛ kɔba sɛ menni kaa mɛyɛ dɛ. Bɛyɛ dɛn? Ne nyinaa yɛ aniɛden. Den. Hmm. Saa na ɛbɔ abrabɔ. Ɛsɛ sompa so ti ma w'ani yɛ den. Ma w'ani da hɔ. Hwɛ. Ɛma nneɛma pa so bɔ w'abrabɔ mu. Me de bia me som yie deɛ a. Mebɔ n'aba so o. Nice. Mese nyɛ maame na bi nka akɔma nka me. Otumi nyane me anadwo 1 o'clock na menante afiri ha to ato nsu. Hmm. Menhyia kaa, menhyia dan bi ansi akura bi anni hɔ na mekɔ. Na nam kwan no so. Nti wiase no deɛ me na ne maa nipa fa mu no oh wasa. Wow. Ne nyinaa yɛ aniɛden. Ɛsɛ ayɛ sompa. Sompa. Eh, me ne maame no te no ɔkɔ kwan so tɔn bankye ne bɔɔdeɛ ne nam. Ɛnneɛ me na na mekura ne sika. Ɛso sɛ na ne mma wɔ hɔ. Nso wamfa adeɛ nyuma me na anyera da. Na ho sɛ som nso ne ɛne nokoradie na ɛnam o. Me deɛ me nokoradie deɛ ɛno na aka me hɔ a mede bɛwura akɔm mu a aboa me no. Ɔno som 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 na ntumi nni nokorɛ a. Dabi me deɛ. Ɛna me m'ano nyɛ pɛtepɛte. Saa na meyɛ wɔ akura ase na me bla kaa sɛ nkɔ wia mpapa kukuo ne nkɔtɔn. Na ɔdi n'akyi kɔ wia. Kɔ wia serɛ na ne yɛtwa aseɛ ne yɛde adeɛ soɔ ɛkɔ botɔ no soɔyɛ. Ɛkɔtɔn yɛ me bra yɛ ama me sika yi. Hmm. Ti ah metra sɛ mɛka. Hmm saa na medwene nam sɛ daabi. Ɛsɛ mekɔka sisi yɛ yɛ a. Hmm. Na sɛ yɛ ama me nti na maka. Na wɔka. Ne nyina yɛbɛnya problem. Nti ne best thing ne sɛ ɛneɛ next time bi wobɛkɔ kɔ wia koko no bi a na mate ho because menim time wɔde kɔ. Na ne yɛakɔkye no wɔ so. Ne yɛakye no wɔ so. Ɛne wo nka ho bi. Yɛakye no. Ɛne yɛakye no firi obi a. Ɛne wo nka ho bi. Nso obi a ka ne gyimi na dabi dabi dabi. Ɔwɔ akɔka na mo nyinaa mo nya asɛm. Ɛwɔ sɛ yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ a yɛwɔ nkurɔfo bi wɔ hɔ a Nyankopɔn de wɔn aba wiase wɔn bɛyɛ pila. Te sɛ bi a mefa no sɛ obi abi adwuma na adwuma no woyɛ bi. Fa wo tirim ɛnante. Fa wo tirim fan. Wɔn ani nso wakatua. Nana ɛno so ɛnɛ deɛ Ɛnɛ wohwɛ media no so a, ah. adwuma panyin, mahu video baako adwuma panyin no, nneɛma a wɔtɔn no, ɔtɔn electrical appliances yi bi. Mm. Ɔbɛba bi a ne wei ni hɔ, wei na wɔn san yɛ yɛ saa. Odi odi ne shop attendant baako a tetɛtɛ no, ɔde ayi abobo yaa no. Ɛna bɛ load nneɛma no, ɛde kɔhyɛ uncompleted building mu. Mm. Na ɔno akɔ akɔtɔn afɔ. Hey, yɛ sɛ ɔgu adwuma no. Hwɛ, mese nkwadaa bi tumi ba me nkyɛn wɔ fie ha. na aburokyerefoɔ ba ha na wɔn agye wɔn nɔmba ɔn sɛ aburokyerefoɔ no yɛ nkurɔfoɔ bi a ɔsɛ obi a mɛfrɛ ne nɛmɛ nyane mɛmfrɛ n'akwadaa. Mfrɛ n'akwadaa mɛnya no wɔn pɛ saa adeɛ no. Nti me ma ka kyerɛ burokyereni bi sɛ maame ɔfrɛ me na mɛnya ɔnya me ayɛ voice mɛmɛ sɛ adwuma no menya nyɛ ma na afei sɛ wobɛkɔ kɔnfoɔ bi hɔ akɔkɔyɛ hmm. wokɔ frɛ m'akwadaa na akɔ sɛnde sika ma no na wɔtwi wo di a mmom din me memfa ho nti no ɔn sɛ yɛwɔ sompa mhm. ɛna yɛwɔ nkoasom mhm. na ɛsom nkoasom no mhm. emu na yɛnya sompa mm. yɛmfa no sɛ woto asisi yɛ mhm. woyɛ akoa ma wo manager ɛwɔ ɛɛ nyansapɔ because wosom nyansapɔ mm, nti wosom te sɛ akoa ɛna nkoasom no tete no na ebi wɔ hɔ a yɛkɔtɔ wɔn wɔ salga market. Yɛkɔtɔn nkoa no. Yɛkɔtɔ nkoa no wɔ Salaga market. Mhm. Ɛno na maa Nyankopɔn kaa sɛ, sɛ yɛtɔ obi nkoatɔ wɔ Israel mu a, mhm. yɛnhwɛ ne yie, meyɛ nteetee no. Mm. Nyankopɔn watwi so bi agya bi. Mhm. Na mmom yɛbɛtɔ bi wɔ Asanteman mu deɛ yɛnteetee no nko. So, nti obi wɔ hɔ a, ɔno no tɔ no a watɔ wo no, ɔbɛyɛ wɔ ayakayakadeɛ. Hmm. Ayakayakadeɛ na ɔbɛyɛ wo no, hmm. mennyina ayakayakadeɛ no so. Trae sɛ wobɛsomsom pa ama na nya gyidie wɔ wo mu na wagya wɔ ayakayakadeɛ no yɛ mm. because wanya atɔ awie mhm. ɔbɛyɛ ɔbɛtumi apun ɔbɛtumi ayɛ wɔ biribiara ɛna ɔbɛtumi ayɛ wo so mhm. ɛna ewu obi te sɛ makɔ srɛ ne sɛ mene ne bɛtena mhm. sɛ ɔmɛsom me mm. ɛno na sɛ woanhwɛ yie a nam sɛ wagye wo firi wo maame hɔ anaa wagye wo firi papa bi hɔ nti aduru tam sɛ wobɛtua ɔka no mm. na ɔde asɛm ato so hmm. nti wokɔ prison a mhm. nkurɔfoɔ bebree wɔ hɔ a yɛde asɛm ato wɔn so sɛ osikani na ɛde n'aba nti wayɛ ɔno akɔ feefe me ba mm. ɛna ɔne nkurɔfoɔ bi akɔbɔ pɔ si yɛ mewia me because of akatua ɔde bɛma wɔn ti na ɔde korɔ no ato so so ha nti yɛwɔ nkurɔfoɔ bebree wɔ hɔ na mmom no sɛ wosomsom paa mhm. asɛm na ɔde bɛto wo so no wobɛhu sɛ ada a yɛbɛtoto no ano no na waka mm. asɛm foforɔ na ɔno ara no ayi ne ka Saa tam wo nsamanfoɔ mhm. ne wo fie asunsum agyina w'akyi ama nokorɛ no ayɛ dɛ apue nti wobɛhu sɛ kɔɔto ɔkora tumi gyina me yɛ pataw na ho afi nti yɛwɔ wɔn a wɔyi wɔn akoma mu som yɛn deɛ wɔn anya adeɛ papa hmm. me menyi me ho mfiri mu hmm. meka ho sɛ soma me som yɛ biara ni hɔ a maa mmerɛ gu yɛ me nkwan paa sɛ yɛntra ase nyɛ nkwan ha na wɔtumi ayɛ w'adeɛ awurade a sɛ obi afiri ho koraa wɔ ne nyɛ ɔyayaya wɔtumi yɛ w'adeɛ ah. Ɔhene kɔkora na esisi no ɔnyɛ ɔhene blante o. Mm-hmm. Deɛ ana ɛfɛ ne sɛ ɔne nkwadaa no te fie a mm-hmm. adeɛ bi wɔ ano wɔn ayɛ. Ne biribi anum a mentumi nyɛ mebɛtumi afa adeɛ akɔ nsuo. Na sɛ me wife tu kwan a metumi fa praeɛ prapra. Mm. Waa wo deɛ mu a. Oh, na me yere ma na bansa. Me yere yɛ nkwan na me so meka fufuo. Ne fɛ. Mm, na ɔno te yɛ nkwan na me ne me boys so wɔ fufuo. Ne fɛ. So ɛno nkyerɛ sɛ yɛayɛ ama no aka yɛ hɔ. Yɛayɛ ama na me daa nyina me wi o. Owe. Die. Wowe die. Fufuo die. Ade akye soɔ. Ɛna yɛ kama tu. Do nya yɛ nsuo. Hwiɛ. Yɛ bi si hɔ. Me didi a no ma gya bi. Sɛ me hɛ na mpɛ aduane. Me yɛ aduane a ɔkyɛ mmienu. Fufuo no me di half na me de half wɔ so. Nti sɛ wowu ni wodi wodi nyinaa. Me wɔ stand by o. Ne nyinaa yɛ nteteyɛ a wɔfa mu no na osua ne nyinaa. Ɛna me mempɛ nam bebree. Mempɛ nkwan bebree. Nti da biara me yere ɔyɛ aduane a me wɔ nkwan wɔ fridge mu mm. nti sɛ dɔkono koraa na mɛtɔ a wo na wokorɔ no hmm. Nti ne nyinaa yɛ management. Yes. Bo a na menim ne aduane adeɛ akye so. Mhm. Tumi bɔ ka bi a 7 mm, million mm. na ayɛ nkwan adeɛ kye aseɛ nkɔhwie ngu. Ei, wopɛ sɛ so ɔyɛ so so mpati ma w'ani da hɔ ma wohu Ɛma abrabɔ wosua no. nneɛma. Wosua adeɛ. Sua wosua nneɛma. Sua adeɛ. Sua Nice. nneɛma afiri hɔ. Oh, na sɛ me metam a mebaa Kumasi nyinaa no, ɛwɔ mu a na mekɔ ɔfɛn so, yɛ kuro wura pɔn, kɔ me nana hɔ, makɔgye afutuo. Nti mekɔ na makɔtena me nana hɔ. Kumasi a wakɔ no, adeɛ wei mɛnyɛ. Mɛma w'ani nkɔbiri obi adeɛ. Mhm. Adeɛ no nyɛ wo deɛ mfa wo nsa nka. Mhm. Obi de adeɛ ma wo sɛ fa si a, fa si yɛ yie. Mhm. Saa na me nana tu me fo ara nti me, deɛ bia ne wɔbɛtumi dɛ, dabi dabi dabi. Mm. Nti wɔn ani mmira deɛ o. Mm. Dabi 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 dabi. Na na wobɛtumi asom yie abɛ abɛkyɛn. Ee, ɛno yɛ Nipa fɛn ɔsom no. akwasi bɛsɛn ata no. Ah. Ɛɛ, wobɛtumi asom aa, Mhm. ɛn sɛ sɛ obi wɔ wɔtu ne se bɔfoɔ de ama obi. Mm. Bɔfoɔ no ɔnya tu se bɔfoɔ no ma wa. Mhm. Wɔn sɛ me master kɔnfɔ sɛ wɔtu ne se bɔfoɔ ama me. Mm. Ɛnna biribi kyerɛ nso ɔtumi fira mi ayima kan wɔbɛyɛ adeɛ ma me. Ɛnyɛ sɛ wɔntumi nyɛ o, Mhm. wɔpɛ sɛ me na mɛyɛ. Mm. Wɔtu ne se bɔfoɔ ama wo. Mm. Nti adeɛ nti na ɔsɛ ɔha ne ho. Ei, ɛn deɛ, Nice. ɛn wotumi Wotumi sene wo master. som yie Wotumi na som yie bɛsene wo bɛsene wo master. master. Na akyire wotumi wo so wotumi akɔ ne mmoa. Wotumi bɛsene wo master koraa. Sɛ yɛn na ɛsɛ akoa nsene ne wura. Dabi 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 dabi. Nyɛ sɛ wokɔ sene ne sɛ biribiara mu o. Baa wadeɛ bi a woyɛ bi a wɔde support ɛbɛtaa w'akyi. Na koma kronkron taa w'akyi. Sɛ biribiara yɛ yie ma wo. Wodeɛ wobɛhu sɛ eh, bloggers 2026 to 2037 wodeɛ wobɛhu bloggers wobɛnya problem. Ɛni berɛ. Sɛ nyansapɔ ebi akɔ bi aba bi aba so nyansapɔ da so te hɔ. So na mmom sɛ wofiri hɔ afiri hɔ kwan papa. Nokorɛ. Na station no so nkyerɛ wo kwan a wɔfaa so wɔn duru saa. Ɔnkyerɛ wo. Na so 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 sɛ hɔ na wofa bi deɛ a, wo so anya baabi abɛduru. Saa. Na nnɛ obi tumi gye akatua ɛna na ɔnam ɛna makatua de ma menyɛ ɛna adwuma wura kura sisi me. W'adwuma wura sisi wo. Ɛde adwuma bɔne na ɛhwɛ adwuma pa. Sɛ wofi sɛ akatua ɔde bɛnyɛ a, gyae kɔ baabi foforɔ yi. Wogya sɛ wogya asomdwe na ɔkɔ asomdwe. Na keka aka asɛm sɛ yɛntua wo sɛ yɛtua aka. Nti ɛnyɛ biara no nti adwuma wura no ɔhwɛ ne yere ne ne mma. Ɔbɛhwɛ. Ɛna kɔhwɛ studio a wasie. Ɛna kɔhwɛ kaa wɔ dɛm. Ɛnyɛ biara kaa no wanyɛ adwuma nkɔbɛtɔ. Ɛyɛ adwuma nti na ɔtɔɔyɛ. Wonim som a ɔno nso som yɛ. Ɛnɛ kura obi nkyerɛ wɔ kapla kamla twa no ɛna kyea woto ɛna yɛ sɛ obi tumi kɔ n'akyi ɛna ɔkɔ wura fa so. Wosɛ ɔne kamla ne nyina da yɛ ya. So na ɛnkankan no kura hwɛ ɔmo ɔmo twa nnwomtofoɔ yi. Gye sɛ ɔde kɔ anim aa na ɔde bɔ w'akyi na wayɛ ne se yɛ na. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛkyina wo hu mu kakra bi a. Nti sɛ obi di yie a apɔnkye mforo dua o. Yes. Yɛnya aniberɛ ne ɔtan. Ne yɛnto yɛn bo ase sɛ yɛso yɛbɛbrɛ yɛn ho ase. Yɛsua Me da adeɛ. biara meka me se me mentor yɛ mmienu. Komfo Abbas ɛna Nana Kyei. So menkɔ obiara fie da. Mehwɛ wɔn abrabɔ a wɔn bɔ, wɔn nneyɛɛ a wɔn yɛ, wonte wɔn ho asɛm bɔne ne ɛno. Huhu sɛ ɔnam club. O menim kɔmfoɔ bi a ɔne ne yere nyinaa tumi kɔ club. Ɛɛ kɔmfo ba pa no ahyɛ mini skirt no ɔnam club ase. Ah. Na mɛmɛ fɛn fam no. Owie yɛ ase oyɛ kɔmfoɔ. So ho. Nneɛma bebree wɔ hɔ a ne nyinaa yɛ sompa nteteyɛ a nipa anya nti na nipa mpɛ nteteyɛ o. Mpɛ nteteyɛ no. O na sɛ tete no na yɛpɛ yɛn ho anya yɛn ho. O maame kora mpɛ sɛ ɔbɛtete o. Otumi hyɛ da ka sɛ kɔ ne kɔ kɔ sua adeɛ ne mm, fa bra. Mm. Ɔkɔfa process mu. Mm-hmm. Nanso na deɛ ee obi te ne maame nkyɛn te ne papa nkyɛn. Ne maame kan ne. Ne ba panyin ɔne ba panyin ntumi ntra ha. Hmm. Ɔno ba ɔsɔre a ɔhyɛ dan mu koraa na wɔn te fie ha no nyɛ aduane nfa mbrɛ ne dan mu wabɔ dam. Na wo koraa wo so wo nsom me obi na nsom me. Kan. Ha. Na me kɔyɛ wei na me de kɔma obi a wasom me a wo me ba wobɛnya deɛ. Wonya hwee. Ate aseɛ. Hmm. Nyɛ wo maame ba nko ara ne sɛ nyɛ wo nua ne wo maame ba o. Hmm. Deɛ wɔsom wo a wɔne wo kɔ ne wo ba no. Mhm. Ah. Ɔno na ɛyɛ wo deɛ mu a. Nti ɛnɛ no yɛnhu sɛne yɛsi som. Yɛhu sɛ yɛsi ne nipa tena. Yɛwɔ nipa bi wɔ hɔ a wɔne ne te a asomdwoeɛ mu. wɔma ne bosome akatua koraa wɔnyɛ o. Hmm. Ah, mesi me makɔla baako yɛfrɛ no ata. Mɛkɔ so ahyira ata kɔpem sɛ ata. Ah, meda so hyira no. Ata tuu kwan ɔsɛ nam sɛ dabi ata as nyame aboa no watumi atu kwan deɛ a fɛ sika no hwɛ fie. Deɛ madure me hia sika nyɛ fa nyɛ hwee. Hmm. Start biribi bosom bi abɛsɛn de me sika. Dabi hmm. mɛnyɛ saa. Hmm. Mepɛ sɛ me so mmra Ghana na me so mahu sɛ wo botae ni. So biribi a wɔyɛ si hɔ nie. Mpo na nnura na me ankasa me support o. Na me deɛ deɛ madure yi deɛ o sɛ mema me sika yɛ de. Nso obi ɔbɛsa agye. Ɛbi ɛno ne sɛ o Na ɔgye kora kɛkɛ nyɛ sɛ ɔno asan de bɔ ɔmo a na ɔnso afrɛ no ɛnna ɔde ba ayɛ akyɛ o mehwɛ o kwan yi o ɛbɛba sisi. Ɛkɔka ase pokura so to mu. Ɛbi. Mate aseɛ. Nti sompa deɛ. Sompa ɛyɛ sompa yɛ ɛbɔ kwan so pa ɛto beebi a. Ɛna akɔ mma yi na edi. Ɛdwen ho a yɛnte aseɛ. Ne mmaawa na edi yie no. 12 disciples wɔn de saa na mefrɛ wɔn wɔn na wɔn di yie sompa nti na ɛhyɛ yɛn som yɛn som yɛn som paa. Na yɛso nye baabi nsi na ɛmmoa yɛn na yɛso so yɛtumi de akyi agya yɛ yɛtumi de agyapadeɛ agya yɛ sei mm. ama yɛso so yɛ. Mmaa ni bi ɔbaa wɔ biribi ayɛ kɔmpɔ. Okay. Mmarima ɛno na mmarima yɛ keep yɛn nsɛm wɔ hɔ. Mɔmene mo nsɛm to. Ɛhɔ na yɛde hyɛ. Woyɛ mpapa ɛhyɛ hɔ woyɛ bɔne ɛhyɛ hɔ. Nti ada a meyi aba no na meyi agu adeɛ mu na makyɛke papa ne bɔne no nyinaa. Na wawie ahwɛ. Ɛno ano no a nana Yɛda wo ase wɔ adagyew a wanya ama yɛn nnɛ da yi nso so akyerɛkyerɛ yɛn ama yɛn nso so yɛasua adeɛ afiri mu. Abusua, me ne Kɔmfoɔ Black Power na ɛtena ase ɛnnɛ da yi nso so di nkɔmmɔ. Me din ne Ɔbaa Yesu Ama Yɛboa. Aha yɛ Nyansapɔ TV. Obe Wadaroma. Subscribe to channel no. Like, share ma obi biara nyɛ bi nhwɛ. Hwan? Ɔsebɔ nya bi. Dabi ne din nim. Ɛm sɛ deɛ ɛyɛ asɔre ne deɛ ne deɛ ne sɛ deɛ ɔyɛ asɔre ba nti. Ɛne sɛ ɔda so yɛ asɔre ba deɛ a ɛne ɛne deɛ ɛhɔ no deɛ ɔka ho. Kasa tenten nyinaa ɔyɛ. Dabi dabi dabi. Ne din nim. Ne din nim. Adɔtɛ deɛ nyɛ bi. Ne ne din nim. Nana ne din nim. Papa na yi afiri mu. Sɛ ɔka sɛ ɔbɛyi nkurɔfoɔ sulia. Nti ɔyi ne sulia. Abusua yɛmfa ne nyinaa nsi ha sɛ Nyansapɔ TV so nie. Subscribe, like, share ma obi bi ɛnyɛ bi nhwɛ. Comment section ɔsɛ yɛ wo de ya. Obi abusua asɛm. O kaa kɔsi sɛn. Nana. Sɛ asɔre wobɛgyae anaa sɛ. Owom na ɔkwan hɔ na ɛgye no wɔ waka. Me me ne ayi a nka de bia mɛma no mic o. Ɔya. Sɔfo no a waba no. Kɔmpɛn sɛ do. Ne ba ne ba bɛ ma akɔfona. Akɔfona. Ɔma ɔma ɔsɛbɔ. Ah mɛma mic. Ɔnto nwoma no yɛ dɛ. Ɔni adanse. Ɛnkyɛ Kristo deɛ ne wɔnya wo. Deɛ ɔwɔ deɛ papa kɔ yɛ nneɛma a esi no. Kan deɛ deɛ adanse. Okae abusuapanyin bi a ɔhene bi a wɔn ka n'asɛm a ɔsɛ ɔne wɔn a ɔsɛ mi wɔ fa. Yɛ maa ne mic. Mic ɔnso sɛ ɔsɛ hɔ no. Ɔsɛ mi wɔ fa si nyɛ wɔn nyɛ. Ɔsɛ hɔ no ebi ebi ya. Ɔsɛ ɛkɔka asɛm na adi fɔ koraa ɔbɛgye sotorɔ. Ohwim ohwim hene ne nua baa no bia pɛpɛpɛ. Hwɛ, wɔso wei wɔyɛ criminal. Ɔbɛsɛe w'akyi bɔtɔɔ. Papa nea menyɛ sɔ sɛ daa bi ɔda so te ase. Nti ɔsɛ waka waka wa ɔne baabi akɔ waka. Ayi wɔn nyinaa wɔ mu. Abusua yɛfa ne nyinaa nsi ase ɔda hɔ ma. Yɛfrɛ no kagya bi. Ayi yɛnka ne nya bi. Bɛyɛ ne dɛn. Nyinaa. Ayɛ kɔ bebrebe nyinaa. Asafoɔ bɛpɔn ne deɛ kakra ma no. Awo, ne sista ne sista adwa bɛhwɛ no, ne sista adwa bɛhwɛ. Onyame bɛhwɛ wo si abotrɛ. Ah, Onyame bɛhwɛ wo si abotrɛ. Na apɔsɔ kura ntoma ahwɛ no nyame na bɛhwɛ. Ɛna wo kura kɛ. Awusan de ne nyinaa si da sɛ ne yɛbɛsen de ahyia bio makra o. Adɛn nti na yɛbu bɛ? Na berɛ bɛn na ɛsɛ sɛ yɛbu bɛ? Ɛbɛ yɛde yɛ dɛn? Kuro a prako nnim sɛbe odwanbubuo bi asi kuro no mu a wɔse wadɔre sra. Mpanyini wɔntena fie ɛma asɛduamfo. Blani pue firi mantam bɛhee sei pee, ɛnyɛ nkwandɛɛwa a na ɛyɛ sotorɔ na wagye. Ansa na ɔdii ase bɛyɛ fitaa na anom akɔdeɛ berɛ nsiamoa a ɔtua ne nsam mogya gu mu ɔnim ho bi. Dua n'ani we kraman. Woyɛ sɔfoɔ koraa wonyɛ yie bio. Tɔntɔnte tɔnte, yɛnom saa na yɛfa adeɛ. Nyansapɔ. Aboa no ntakra na ma no yɛ kɛseɛ, na ntakra bɔne deɛ, fa nyinam kwatere kwa. Ɔdawuroma ntoma yɛ fɛ, ne din de sɛn? Ne din de Obama. Akwadaa w'ano so na sɛ wo tiri mu wɔ sum a, ɛnse bratam. Sɛ fɛmfɛm ne hɔnhɔn hyia a, na mmirika asa. Sɛbe kaa yɛatwerɛ ne mu Nyame nnae, abu afa so, ɛnyɛ de yɛatwerɛ ne mu twɛn Nyame. Sɛ bedi ako ne bɛkoe bode atwɛdeɛ, na sɛ Kofi nnuro no yɛ aben antumi anyina ne mu ampata a, na wo.